Papa. Yadini Swania, Rawabu, and my uncle Nija. Yadini Yaswe, Yana. Abonifua mnatufua dia siamuno srewa bwa. Eni musoba kwa mayro nutia ni eso. Waudia bensamwa. Anu otie hane. Anaja bata ya bo. Wani so ya bo ya na. Odun for Yamie. Adumaya Samayo, Frawasamio. Naja wabata ya bo. Dadwa ya boya na.
Asian, Yabekwa Kwashe, Chani Katabuan and Nokware, return at the Riviera everywhere. Remember to know where we are getting. I don't want now to be Kabi Boimo. What so near it up
must sabre Osha, Mesro say, Kosama hat no, I say, also for Ruby, a young. You may be a yedina, you say you mudu na beda, or Yangopon Assay, or Asidabia, Obamin Chaya. Ye betro na at a very time, no, ya can a fair, at the actual dominion. Now, because we come say, I want a benin and in Fifi, and you know, I wanted the we didn't know Tima, now was sorry, Ephraim. Well, ye a brand here, a beba, ye ma quite say for food, better bibia. Now, over record, honey, a Joe Fona or Sanka. I did a Yamano accreditation. I don't know for Pamjo Monson. I don't Don't
Oh, mountain Sambono. Sewunim sewani ajia bawunsam. Sewunim sewani ajia bawunsam. Sewunim sewani aje. Na wope sewani una. Sewunim sewani ajia bawunsam. Na mikosu ya kamse mfimfie kwenyina. Aya ho ne dia. Me pacho yetia asedane ye twere eye very necessary. Bomadi ana fa waseda bra na ye ntwere na ye nka na enhye onyankopon animonyam. Mesremo a mo abonten no. Obi biara mra inside ha. Emra metena se. Emra ye mama so ti se. Wunya mfie du nwotwe a na wakwa abonten ho. Ifri na ekura die eye ne birsem, eye mpaninsem, enya emofrasem kura. Abre come. Yes sir. Sabenti mesremo a na mo abonten nyina enche sofpani ba betena se. Moda owatwefu mampon. Ai opani epe kino anasafo no. Fabre no sesi ai. Ye be kofa kwayadu no fo no nchen na omama ye asedani ayeye dwum wabra. Ye twa yourself pani acting senior apostle Thomas Adubempa ene ne mpani adwon fo munsumai. Enyuma pankwa na radio. Abayankwa na radio. Anu tidabia ya do yeke ya. Ayeni bena memfama. Enyuma pankwa na radio. Abayankwa na radio. Tidabia ya do yeke. Ayeni bena memfama. Yedu nyamika kesiye. Enuti debia yeko to biani wa. Yampai ba yebo ni se. Yedu nyamika kesiye. Evisa debia yetima sama yaweka ni se. Yes,
Hallelujah,
Tuwa yi nyina de ohunu ne se emma no eye agye fi mema yi nsem ne santi adwuma a ebai owura yi e wokode James na ye frɛ no Samson kani bi na ye frɛ Yakubu eno na ama me da so kai o kai sa di no eno eye yen a yenyi ni enim hallelujah henti yeni yi ase obusa kwade ene ne ma okura yemu so kwade ene ne ma obusa ama emerima ewoda yi mu enyina ajontofo over to you Anya ready where focus about your fire Christ Nyame wa mafa
Yeah.
Jesus Christ. Comrade, anyway, a course on Nigeria suffer. Nigeria suffer the microphone back on Yemena debut. Nigeria suffer sobra. Nigeria suffer bra. Nigeria suffer bra. Nigeria suffer. I onukwa the timbo Nigeria. But some can say Nigeria suffer. Famano. Yes, I want to say, Hannah cry. Was it anyway? Why you done on Cassa? That's right. And I want you, my air, Boba, Amma, a whole Nigeria suffer the only better woman. You don't know, Massa. You're very first mention idea. Was it very first? So, or better than here? Na me come say. Sabre Yagusua or Yasafon Penny anymore. The bra Yaguso train yam penny.
Ayeye jumba kuna yemfama yenua ma ho wei na musume di asa emfanches of penny ene nimpani mermase Adenya mi aye bro ma Jesu Adenya mi aye bro ma Jesu ya Jesu Bawana
Baba
nhyɛ Kristo no onyam kɛsɛ sɛ onyame yɛ na dɔyɛ wɔ hɔ daa. Amen. Yɛda nyame ase wɔ mpɛmpɛnso a wɔde yɛn duru. Adiifo mpaabɔ a afi biara yɛba yi. Mfie mmienu ni a yɛbaeɛ. Yes. Na ɛnɛ afi ɛna yɛsan ba bi mu. Na yɛsrɛ nyame sɛ ɔma kwansidie bi ntware akwan mu. Amen. Na mfie a aka yɛnim no nyinaa no sɛnea diifo mpaabɔ nhyehyɛ yɛteɛ no ɔbɛma na to yɛ asomdwue mu na afi biara no yɛbɛba na yɛbɛbɔ mpaeɛ ama asafi That's right. ɔman ɛne amanhorow nyinaa asɛne sɛ ɛnokware gyidie asafo mpaebɔ ekita ɔman na nipa dodoɔ no anim emu mpanimfo mpo nim sɛ asafi mpaebɔ ekura ɔman. Amen. Ehyia nka nyame daa. Amen. Bosumi atwa mu no na ɛyɛ Easter. Na woka Easter de a na mikrom kwaw ɛna Easter no yɛ den ɛwɔ paa. Na baabi a wobɛte no wobɛte sɛ kwaw ne kyɛ sɛ Easter. Yes. Na ahemfo a wokuro dua no mu nyinaa no deɛ mekan wɔn ka bi saa sɛ mfie mmienu ni a yɛdi Easter no na Easter no yɛdi ne nan nanso afi wɔ edie ne deɛ yɛbɛdi ne nawɔtwe ɔbɔ nsɛm a kanya bi hyira wo. Amen. Yes. Na sɛ Easter no yɛdi ne wɔn di ne nawɔtwe mmerɛma ne bi wɔn di ne nawɔtwe na nokware gyidi asafo yɛn nso mfie mmienu ni a yɛba mpaebɔ bi enti mpaebɔ no yɛn nso yɛde bi bɛka ho. Amen. Nhyɛ nka nyame daa. Amen. Na sɛnea ɛteɛ no na wɔtweɛ ɛsɛ nnɛ ɛna diifo panyin ɛne ne mpanimfoɔ ɛne sɔfo panyin ɛne ne mpanimfoɔ yɛbɛhyɛ adwuma no ase enti na wɔtwe no aka bi ne na wɔtwe mmienu no aba. Amen. Enti saa mpaabɔ a yɛyɛ ne ɛnɛn na wɔtwe mɛsɛ sɛ deɛ wo kuma mu na gye biribi kɔ gye nhyia bi kɔ. Amen. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nso wobɛnya faahodie na mpaebɔ horoɔ no a yɛama no nyinaa no wobɛka ne nyinaa aboa agye mu nhyira saa bere ɛde akɔ okurom. Amen. Nhyia nka nyame daa. Amen. Enti me mama sankan no ware no na nea medidi kan no Romafo hwɛ tidu hwɛ nkyɛmu adi kan na meɛnkɔ. Mepacho Romanfo etidu nkyɛmu yɛ baako. Aye. Wɔse Israel pon kwagye nam gyidie so ba. Yɛnkɔ. Anuanom Enti me nuanom baako me mɔde amepɛ. asafo me. Yes. Anua no mo bɛsrɛ. Yes. Me se. Sɔfo pani sɛ me ma mo nte asɛ sɛ. Baako me mɔde amepɛ. Ɛnokɔre gyidi asafo. Yes. Ɛnɛ dɛn yɛn nkoma mu adi a yɛpɛ. Ɛne me nkoto a mekoto sɛ ɛne nkoto a yɛkoto sɛ Nyankopɔn a ɛna wɔtwe mu nyinaa no yɛba bɛbɔ mpaeɛ ɛde twa mu no nyinaa ne sɛ mobɛnya nkwa. wobɔ nsɛm a nka Nyame hyira. Amen. Yes. Mobɛnya nkwa. Mobɛnya ho fa ahodie. Yes. Ɛno nti
Esen say ye kuma mu adi enti no. Na ye pese enioma bia ebeye kwansidie ama wo mpa ebo afi no ezati eyi fi o. No problem. Ezati eyi fi o. Amen. Asani say Bible ekani John 9:31. Was it him say? Yenim say Onyankopon tie de bo. Onyankopon ontie de boni ani. Na so be fere Nyankopon. Na say onipa bi fere Nyankopon. Na so oye de opa. Na oye de opa. Wonu mom na otie no. Amen. Amen. Onu mom na otie no. No problem. Asani say boni de ne mekari wo heavy for 18:9. Hebrews chapter 4. Verse number 1. Number 13. Verse number 13. Yango. What should I say? Say wo ba. From Batakaria Mijano Cap. Hebrew 4. Hebrews chapter 4 verse 13. Yango baba. Any abodi bia enna di. Any abodi bia enna di wonanim. Na ade nyina ho da ho. Ade nyina ho da ho. Na esu abie. Na esu abie. Ene no wo asem no anim. Amen. Amen. Enti mimi asem a ewo abofo nanim nyina eda ho. No problem. Ewo da ho. Yes. Na esu abie. De ene no wo asem nanim. No problem. Enenti ene dey. Hai ya ka Onyankopon tiri mu po. Kasem. Nuti obo asase we na ne ntia wo boye. Mitie. Encheka yamida. Amen. Isaiah 45 Isaiah chapter 45. verse 18. Verse number 18. Yanko. Odifo Isaiah Oma. Eti aduanan num enchemu du watwe. Ai. Amanaman no frɛ. Bible say amanaman no Obofre. efre. Yes. Yanko baba. Na sɛ Awurade a ɔba ɔsoro. Enti sa Awurade Nyankopɔn a ɔbɔ ɔsoro Na wɔnwene asase. na ɔnwini asase we Na wɔyɛ yɛ ne sie. na ɔyɛ no esie nie. Ɔne Nyankopɔn. Ɔno ani No Nyankopɔn. problem. Amen. Amen. Demi pete onipa bi ehunu no. Yes. De ɔbɔ ɔsoro we na ɔnwini asase we no. Ɔno kudo ni Nyankopɔn. Yes. Onyame bi ni hɔ bi. Dabi o. Shanka nyame da. Amen. Janko baba. Na ɔno na ɔde si hɔ. Ɔne na ɔde ɔsoro we na asase we esi hɔ. Wɔama ne hunu. Na ɔmo ne kwa. Ɔmo ne hu. Na wɔnwene sɛ wɔn. Na ɔnwini sɛ ɔntena so. Mene Awurade. Meni yɛ Awurade. Yes. Israel Nyankopɔn. Obia ni wɔ bi. Na obia ni hɔ biem. Ɛnya nyintaeɛ mu ɛna mekasae. Amen. Amen. Onyame botae ni. Yes. Onyina asase wei sɛ ɔntena so. Ɛno nti na ama nnɛ wote asase wei so. Onyame botae a wɔde bɔ asase nie. Enti bere a ɔnwini sɛ ɔntena so no. Hwɛ Mose nwoma di kan. Ai hwɛ ti baako nkyɛmu aduonu nsia. Mose wo ma edi kan. Eti e ba ko nchemu ye aduonu nsia. Yɛnkɔ. Na Onyankopon ka sɛ. Enti Onyankopɔn anwini asase wei. Yes. Na ɔbɔ ɔsoro yi. Yes. Na ne ti mu kɔ sɛ nnipa ntena so no. Mitie o. Ɛna Onyankopɔn ka kyerɛ wɔne abɔfo ne ne ba Yesu Kristo sɛ Moma yɛ onipa. momma yɛnyɛ onipa Ɛwɔ yɛn suban so. ɛwɔ yɛn suban so. Sɛ yɛn Tiɛni ye, Yes. tiɛni ye, question mark bi wɔ ha. Momma yɛmmɔ onipa Ɛwɔ yɛn ɛwɔ suban. yɛn suban so. Sɛ yɛn sɛ so. Ɛne nti onipa biara no woyɛ Onyankopɔn suban so. Krasem. Enti wo ne yɛ no akwan woyɛ Nyame suban so. Ebisa. Woyɛ Nyame suban so. Ebisa wo. Amen. Amen. Yɛnkɔ baba. Sɛ ɛwɔ yɛn suban so. Ɛwɔ yɛn suban so. Sɛ yɛn sɛ so. Ɛne yɛn nsɛsoɔ. Na woni epumu mpata. Na ɔni ɛpo mu mpata. Ewiem no ma. Ewiem nnomaa. Tɔteboa. Ɛne ntɔteboa. Ɛne asase so mu Ɛne anyina. asase so mmoa nyinaa. Ɛne mu ɔwia so. Ɛne mmoa a wɔwea so. Yɛ no krasem. Ɔmo yɛ ntaase daa. Amen. Ɛna ɔnwene wo nipa. Yes. Ɔkwan a ɔfaa so nwene wo nipa no. Meka kyerɛ wo a ɛyɛ dɔteɛ. No krɛ. Ɛna ɔde nwene wo nipa. Yes. Ɛna ɔde dɔteɛ ne yɛ wo nipa wiɛ no. Yes. Dompe a ɛwɔ wo nipa no ho no. Yes. Ɛna ɔde yɛ ɔbaa. Nhyɛn ka nyame daa. Amen. Ɛna wɔsi nipa mmienu ɛmɛtena asase so. Nti bere a nipa mmienu na ɛte asase so no. Yɛnhwɛ deɛ ɛbaayɛ. Yɛnkɔ baba. Genesis chapter 1 verse 27. Aye.
na awurade nyankopɔn ebo onipa oni suban so na onyankopɔn bo nipa oni suban so onyankopɔn suban so no bɔ no onyankopɔn suban so na ɔbɔ no ɔbarima no ɔba no ɔbɔ ɔbarima ne ɔbaa no ɔbɔ wɔn ɛna nyankopɔn hyira wɔn ɛna onyankopɔn hyira wɔn na nyankopɔn ka kyerɛ wɔn sɛ amen amen ɔbaa baako ne barima baako mmra yes ɔbaa baako ɛna abarima ɔbaa baako barima ɔbaa ni hɔ ɔbaa ɛne ɔbarima ɛna ɔbɔ wɔn mo dan wani fam o dan wani fam mon koto ɔbaa ne ɔbarima ɛna ɔbɔ wɔn ɛne ɔbɔ wɔn Genesis chapter 1 verse 28 na awurade nyankopɔn hyira wɔn ɛna awurade nyankopɔn de ne nsa to wɔn so ɔhyira wɔn ɛna ɔhyira wɔn na nyankopɔn ka kyerɛ wɔn sɛ nhyira na mebɛhyira wɔn sɛsɛ no menka kasa bia wowɔ num asɛm na meka wate na onyankopɔn yɛ den ɛhyira wɔn ɛna ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛna wɔka kyerɛ baanu no sɛ monwo na monɔ nokora asɛm na monhyɛ asase so na monhyɛ asase so ɛma mfiase ne nipa ne yɛ mmienu pɛ ɛna onyame anum asɛm sɛ wɔmonwo na ɔmonhyɛ asase so ma ɛna ɛnɛ da yi awo na bɛduru saa bere yi na mepɛ sɛ meka kyerɛ ɛdɔm a yɛhyia ha nyinaa ne sɛ na yesu awurade anum asɛm no yɛnwiɛ asase yɛnhyɛ so sɛ wofiri ha ɛɛkɔ nkɔkɔ a asase ne bebree da hɔ ɛdan bi antim onipa bi antim yɛnya nhyɛ asase no so ɛno nti ɛmae amen God bless you na mahun bibi ka bibi kyerɛ wo wɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛna ɔka kyerɛ wɔn sɛ monɔ monyɛ asase so ma na monhyɛ so na mone apu mpataa ɛnie apataa yɛ wo de awate nokora asɛm onyame sɛ ɔbɔ onipa no wɔma no provision sɛ apataa ɛyɛ wo dea yɛnkɔ baba ewiem nomaa ɛyɛ wo dea yɛnkɔ ɛne mmoa a ɔkeka ho ɛkeka ho nyinaa sɛ mepɛ sɛ mekyerɛ wo nnɛ sɛ onipa nti ɛne onyankopɔn bɔ aboa nti ɛnyɛ onipa a nkaboa wo ma ɛhwee wɔ asase so wobɔ nsɛm anka nyame hyira wo monsɔre mahyira mo awie monkora de motwa woɔ monkɔ onyame hu sɛ yɛ ɔde nneɛma nyinaa hyɛ ne nsa amen ɛna onyankopɔn abɔ onipa ɛna ɔde saa nneɛma wɔ nyinaa ma yɛn na tetebere no na mpanin kyerɛ yɛn sɛ aboa kisie aboa nwansan otumi fi wura mu ano aba fie na onipa kyere no na wakuna di ɛnɛ wɔn wɔn mebɛkyerɛ wo ne ntia wɔn ni hɔ nɛ ɔmɛ nkyasa daa amen ɛnti wɔhyira yɛn sɛ yɛn wo ne yɛn no ne yɛn nya asase so ma hwɛ ɛnneɛma bebree wɔ esi yɛn mpa bɔ kwan sɛ panin thomas wɔ hɔ yi apostle wɔ hɔ yi na sɛ kɔba ne sɛ ne mpanimfoɔ atwa wɔn ho ahyia nyinaa no deɛ wɔyɛ sutie paa wɔ ne ho no ɛma no no ɔpɛ n'asɛm obisa ne biribi a ɔde ma no ɔba a wɔwo no ɛwɔ fie ɔma dodoɔ no nea ɔtie w'asɛm paa brɛ ne ho ase yɛ sutie ma wo no mese wopɛ n'asɛm enti onyame na awo
na opete onyame epe wasem na woye bibi ma wo dia ene etie me yes na sese no eniema ekoso wasasi so eni ewiase we no eye den papa na wan sakra wadwena eye den no kura sem yenim se onyankopon wontie de boneni na se obi feri nyankopon na se oye de opa oni no tie no kwadum ti nan ntwamu menu Lamentation chapter 4 verse number 2 yango Zion ma one boy tene amen wasi Zion ma one boy den awode amapa kari won no and awode amapa sikapa dite ene kari won esi den ene wo bu won sa dotie kukuo amen titibre no se oba on sabeka no ayedin jesa wo de fa o papa ene o maame so ena o ma ye investigation na o bi se oba na se ansa na yakofa na brew sa ene eba ne sen Bible say Zion maba womu boye den awode amapa kari won awode mapa abapa ene kari won esisana wo bu won sa dotie kukuo ena ne de yebu won sa dotie kukuo omenfo sa no adwuman ene anukosam say ha brodo ebetimi atwe oba no kura sem indomie ebetimi atwe oba poki Monkey coming come. Ebetimi atwe oba. Mami, obu ayede. Entutu ho ase. What? Yogurt. Ebetimi atwe no. iPhone. Any Indomie. No cross him. Indomie say kwa the Indomie ni na aba. iPhone. Fried rice. Zia maba. Womu bu ayede. Wodi amapa kari won no. Na odi amapa. Ene kari won. Esisen wo bu won sa dotie Esisen na enne yembi so oman no yedi yebu am say dotie kukuo orinfo nsa no adwuma yedi yogurt any Indomie any achimu ko yefie aden Shaka nyamida amen janko baba habodon pochichi won nufu ema won manum habodon Mesron Bible say yanwuni no na enya sase so ma yes children's home say enya safo no ena aduma bo ayen ena nkwada no ayetoto omugu no wo mu sisa wo ye wo a enka nipa a yeto omugu doso na we de yehu wo no eye bebre onyi sen no afaduro na wo yi ato agu Uyi sen na wafaduro na wayi atuagu na mepata me bo amane se oba ne marima na no enya duane o enya duane why na ekoba ne saa de afi mu ba no eye nyinsan ne awo ye na onyankopon kan se yenwo eno ho adwuma na wo ye eno ntihweye se wonyemu a wonyi ntum ene se wanyem na wayi atuagu abibi me ko kuro bi so na me kasem se ya me wiye no ena kwada bi ba me nchen mire me nim se wo ya kwada nti wo be ka ne kwada asem a kire me oba yi wo su ena wo ka kire me se opani mi pa chawo se nyame ma me no maye bone en me se no wo gya wo de bone no waye ena wo se nyinsa no Mayisia nagu. Ani misi wadi mfiaye. Wasi dunai. Ensie dunai no. Wayi nyensensia. That's right. Aseo. Enshaka nyamida. Amen. Janko baba. Me pacho Lamentation chapter 4 verse number 3. Aye. Habodom pochichi wonu fuma wo man. Ena Bible say habodom aboa nunti onipa nti ena ye bo no Wagani kesiye. Wagani kesiye.
Amen. Bible say Ade nyina da ho. Esuo bie. Ye ne wo asem no. Ye ne wo asem nanim. Yes. Onipa biara wotu saa na mowe no hu fi okumam na gina so bede mpaebo na enye saa o mpaebo no eye chiwade nyame anim bubu kuma na nu hu na kanu kuma mu kire nyame se onyame ma ye bone enta urade fateme sabetumi mpa empanimfo yi na gu ha bebre Fre obi ni ka kire no na ontu fo mompa ye ma na fefa obi sade no bra nyame anim na nya sa enye Bible say mo bisa na nso mo nya asani say mo bisa no obonem wo shai da Amen. Ko ne ntu aso no kwadwom no me man baba adani o tirimodefo etise esere so nhori Amen. Amen. Fafri number 1 ebra. Kwadwom chapter 4 verse number 2. Verse number 2. Zion emma one boy dene. Zion mabia one boy den. Awade amapa kari won. Awade mapa sikapa. Ahodie ene gi won kofie no. Esisen. Ene obu won se dotie. Ekukuo. Owenfo nsa no adwuma. Habodon pochichi won nufu ma won manum. Habodon akichi won nufu. Ema won manum. Me ma baba adani o tirimodinfo. Me ma mabia adani tirimodinfo. Etise sohori. Yes. Mesram. Nufo kakra. Obewu na odi ama obanti. No akoto akwada na to atwene. Yes. No akoto akwada no ato atwene. Yes. Na be peta mi kira mu se. Nyinsa dodo na mayiegu no. Adifo wom. Nokre. Atampaka fo. Metio. Ajontufo wom. Yes. Ena mato omagu. Nokre. Enne mo badi fo ho. Metio. Mo batampaka fo ho. Yes. Ena mo bajontufo ho. Nokre. Ena mo bampanimfo ho. Yes. Abegi nhira nne. A wato sofo pon bi. Ato atwene. Eshanka nyameda. Amen. Wato sofo pon bi. Ato atwene. Ato atwene. Enne oba habegi osofo nsam nhira. Oba na woto ne twene no wanyi eche sofo na waba ne nim ne no. Yes. Amen taseda. Amen. Me ma ba bia dani atimodinfo. Yes. Etise esese so hori. Entimi sira manuanum. Obi aware. Wa ware ni mpo no. Onyinse ye no oyiegu. Aden. Onyankopon asem na mu tietia no. Onyame asem na mu sia no. Entimi sira mo bebre. Mo sakra madwen. Metumofo. Metumofo. Yes. Sakra wadwen. Na onyankopon entia wo mpaebo. Asensa wo yodumfo ene mobrehumfo se unu ho na wo sakra wadwen a ode bechew. Amen. Eshanka nyameda. Amen. Yanko baba. Enchemu nan. Ai. Sukom akokwa tachema fam ni dodom. Amen. Amen. Sukom akwara na ode ne koto boda ne so no. Yes. Enzo a wono mo wan. Obaba nanum se bo no ode awu. Yes. Eshanka nyameda. Amen. Enemi tufo. Yes. Mesraw. Yes. Enya biem. Enya nyame anum asem no no. Nyame anum asem se yanwo. Se wonye ready a we pa cha nko ho. Wonye ready nko ho. Amen taseda. Amen. Yango baba. Emotofo bisa pan no. Emotafo buta pan no. Obi ni wa obubi ma. Wana wodi Aseni se oda bora so no. Wan e komere de ne di. Obi ani ho. Wan e ma ni nso ano. Obi ani ho. Shraka nyameda. Amen. Emotafo bisa pan no. Obi ni ho a wo ma won bi. Yes. Yango baba. Wana wodi adokodoko de na wodi adokodoko de
enede se obi wa na onu de onyame adaroma wo wo ne ba ne to ne sere so a enuane bebre aba mo de man kwada no de kama woni a odi adokodoko de na ye di niema we nyina na ye won no o ma ye pasa ewo mro no so wona wo ye ya to bi a kire sum na so ya to bi a kire gotam ya to bi a kire ewi abim yes toiletim ekwanchen obi kohunu rubber bag bi a obekɔhwem na abofredem na abofredem otimodinfo beni na woba fie na woba didi fufuo nsaka nyameda amen yango wona wo ye wo entam kokɔ so woni a wodo om to nwuram wodo om to cage mu na ye de kente bi mo se fense